Yo, akwapem odwa afiase. Se odwa no afiase Joda. Afi de no started in 20th October 2025. Na ne de no ya kwambo ti wo hwe video na ye benmufo edumufo achamhene busua ka ho bi ene won ekeka ho ena won hia ewo akwapem hina himfi ani abonsambo anim na mmiri bia no ne yehunu se afeso na wo bekwa akobọ kwan a odi kan be ye amane wo yi apai ewo mpeni kofi anim abonsambo a ewo mpeni kofi anim ho no sere nananom ma wo bie kwan mu ma wo nti no na mgusu ya muhunu udu mpanyin anim a osi edu amanfo so ane aka ya anom nti nana bemuhene nana Kwame Afere Bempu na wakọ nkosoju anim na oresre nananom se wo mbu kwan mu bra worekọ mpanyin anim na won akoye amane akobọ kwan aya na ye nipa bebree se akwambo no ye se wokodo saa keke nanso no amane wom yewo bia bia ne nia aya wo ye wo ho yewo bia bi wo ho a ati se mpanyin gina na ogunsa bi wo ha nsa fufu ebi eye nsu ena schnapps na ya wode yesa amane no na domu nyina nia oda no ene nana Kwame Afere Bempu yo oye eberima kokudurufo a onsinsum ansana waham wetwa odura na se wakofa odura fibra obai afi ka ho a 23 years ni enti eba no kwapem amane na odura ho amane a onye neba onye abofra wo wafa odura 23 years enti nananom na ekọ no ene de wo hwa abatakari ne doosu saa na ete wo hwe dwuma wo kwakodi na emma ho kwan se wode ntama ekọ yo nti ne ene ne ochina brada se wo kọfọ odura aba ne adede aya abatakari no mu beta ehu yo na ne nyina gina dwumadi a wo kodi ewo ho no na atuo de se wo bramani atuo de na enya asem ketwa na nemponi na ochina baby a won adu ye ubekropon a wo frɛ baby zongo aye nkwanta nan ti se na medi kankai se yotu pempim ansana ya tukuru enti udu nkwanta nan a na ezi se oken bibi kire mpanyin enti wode won ani akire amamprobi kwan na sa okwan eyo ogbon kagye na je ogbon kagya bi a eda ho ne kwan no so na wofa wo befa hwa de akopie akufu road ewo odum anim na won akoye amane soronko ewo odum anim obi bebi sese odum anim no so eye he na ehwa asem de mpanyin nte o ye ntekrema so ye ti entumi nka ho asem se me kase abrafo nso edimu bi na woko nyina na wo so won na nkrawiri esi so na de ba kwa me pese ye hye ne nso na yesua ade afie da yanim no ye 200 years ti ye ntumi ntwa video no saa mu nsua biribi wo be hwe a nkrawiri no eye bie ngo na nso ne wo bo ba akopɛ nipa bi adwene nkɔ so ye nkrawiri no eno ne achini bi a wo be hwe a esen abranti bi kon mu a wokwa du baabi a obati tiriri eno ene wo bo ba akopɛ eno mo china de wode abien ni nyina eba yo nti ne de ba ko na wo bo na saa chino no wo frɛ no nkrawiri afei baabi a ye wei eye Atesku junction na wodu ha saa hai net se achiamhene ne na abusua ne dom ha ene wo begya kwan du ansana nananom atoa so de yakọ
na wɔba nso a nananom bedu ha akyamehene ɛde ne akyampoma ɛyɛ asɛmpa eti a ne shinap ne sunsu ne nsa meka nsa fufu abɛhyia mpanyin na wɔde wɔn anim de akɔ kuro nim nti hɔ na wɔgyina yɛ a wɔyɛ amane no ɛhɔ na wɔfi akwammɔ no ase mɛma mo atie nsɛm no mu kakra na nkyerɛmu bi wɔ hɔ a wɔde aba Nessa ne franca di kan. Apiapuma hini bedadia. Obrano giro. Pampa. Yatu pepin. Akadi asukro. Ukende jo. Pampa. Yetia la mampa. According to the Apia, one company nice. Come on, kind. I only buy a blood in that.
Aboglagu. What don't work about Tom? I would have quit your mother. O dura ya kropam ajapadio. Ani ni abusia bi ba. Abusia kwa de on ba sia won. O dura ya biamba. O ja ba ni ko dura. Ya do be tra. Ya ti ka ni do. Yo. Biamba. Yo. Yes. Wrong one.
I don't